abusuafo mo bi akwa de ba na kwasi TV so na kwasi on the street na ba be mo achim tandem ye MC Honorable Solomon Musimba aba be mo achim tandem na wo hwe odan constituency na ye wo jadem ye wo nkwanta ye wo aboabo ene ye wo I think say isem omu nyina hye ase but ene no ye MC the tumadi a odi esi na nifa na say aban foforo your president the excellency John Dramani Mahama tumadi o pese ahonidie ekoso ewo oman Ghana ma enti na ye MC bi tumadi esi na ni say the community no ana say constituency no obehwe na ahonidie etimiaba enti ye ne memwa ene jademfo memwa na atwahia I say adwuma no ekoso ye bebo modern ni ye ne ebi mu atwe komo se dwumadie a aban de asi na nisu ebeboa ebema yare kolla yare ni malaria no ebema na kofomo a ye ne ye MC so ebebo nkomo ha na kwasi TV bo modern so be subscribe our like no comment ye guso e wa chimja dem ye ne wo hwe machi a wo se adwuma ne koso yie papa enti mi am di dwumadie ho chama ye fam ni na kwasi akwa odo di adamfo enti dwumadie ye wo mu bia no ye de bebrem
ɛnsɛ sɛ yɛyɛ dede wɔ kurom a ɛno nti no na clean up exercise no nso no na ɛyɛ sɛ yɛyɛ because kane tete no na mesu a na menyi ba no na aman dwuma deɛ na ɛtae kɔ so wɔ yɛn mpɔtam paa but ebedu baabi no yɛsɛ civilization anibie nti ɛna nipa bi hu ne sɛ wɔn ani abie koraa to the extent sɛ wɔn ntumi nka wɔn ho mbom nsiesie sɛbi efi a wɔn ankasa wɔn ayɛ gu baabi nti ɛno na yɛpɛ sɛ yɛsan de saa spirit of communal labour no ɛbɛhyɛ yɛn mmabunu nim ɛsan sɛ yɛka sɛ future na ɛno ano yɛn mmabunu yi a yɛwɔ ha no mu sɛ na sɛdeɛ abusua ebusa yɛ sɛ with the party colour bi anim party colours bi anim mmemme nkɔɔfoɔ kɔ wɔn yɛ me party foɔ no maka kyerɛ wɔn sɛ abatoɔ deɛ ɛbɛka busumi nsia na ma yɛato aba a ɛna obiara akɔ ne party ba yɛto aba wie na sɛ deɛ obedi nkunim mu ɛba a ɔman kyekyere ɛna ɛwɔ hɔ nti ɔman kyekyere no nso na nyɛ amanyɔkuo baako na obetumi akyekyere ɔman wohia opponent na adwen ɛsan sɛ mpempii no koraa no sɛ wokɔ baabi a ɛhɔ toro a ɛyɛ opponent na ɛbɛtwe adwen ayɛ den asi so mpempii no yɛ ana ɔma ɔno mo party mu no yɛ ana bi wɔ hɔ nom a ontumi koraa nka no korɛ ɛnkyerɛw ɛsan na ebia favor baako mmienu mmiɛnsa bi a wonya ayɛ den efiri wɔ nti no nti me de me gyina hɔ ma obiara especially mabunu no bi gyina hɔ ma mabunu nyinaa sɛ ɔwɔ party A sɛ ɔwɔ party B ɛwɔ sɛ obiara ɛma yɛka yɛn ho bom na yɛyɛ adwuma no yɛkyekyere ɔman no sɛ yɛtumi yɛ ne yɛdidu baabi na ma yɛkɔ foforɔ ba a ɔmbɛtoa so afiri hɔ nom but ɛkɔba sɛ yɛ ne yɛhwɛ wona so wobɛtumi ayɛ deɛ a ɛneɛ da bia yɛbɛtena yɛ ABCD mu nti yɛdam ase ɛne akyigyina pa a mode agyina yɛ na o concern about ɛkwan no nso no me honorable assembly member wadi kan ɛde ato m'anim in fact dademfo a me no madi nkɔmmɔ no about 90% of them ɛkwan no yɛ ɔmo concern kɛseɛ paa nti nyame ayɛ adom a yɛahyɛ adwuma ase yɛn nso yɛbɛyɛ yɛn ho sɛ yɛbɛdidi nkɔmmɔ na yɛnya mmoa na yɛtumi abɛfiri sɛ ɛkwan no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnam so a ɛbɛma akɔbɛdie no ayɛ kamakama nti yɛdam ase paa honorable so ɛde aseda ɛma mo afei nso sɛnea mode mo ade srɛdeɛ ato n'anim no abere biara nso no metwea bɛn no na yɛdi ho mfita ho sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aba mu ama yɛn nyinaa na kuro no nso afa ne ntoma pa afira nti aseda ɛne yɛde bɛma mo na afei nso biribiara ni hɔ bi mu a ne berɛ nti no ɔde akwansrɛ